ne bumutira eje na dena kompa so atimede wuti eto ne kokoso no Nana Kwame Owusu our USA na obaga na bia abugo na afre no US burger me was say Matt say ene wo ma me eda fomo a ene ma bebrebe wa ye e wo sumu ase na su we de bi obi gira badwam aka kire enipa nyina atwahia ha mana ya dansedie ne se wo kra ni nsem sikano okay kaya beju baby ya fa 10 million wa me ya fa 1,000 1,001 1,002 1,003 1,004 1,005 1,006 1,007 also see 1,009 10,000 Ghana cedis 100 million Wakasa wukunu na Kwame Owusu US burger or say 100 million Matilda G na sebe kaka ekonya ebu fam na bibia so ntimi onye kama afa ye redo Wakasa ya mo fam Congress no pa Uwe say enyo bebe enti attention ewotom na oje say ye nianu mo mai esabi animu a eye ensonum ena sabe baba ababa yeah ensonum eye emema omo wale ma ofie ho ena afi ema so so omo wale mema ofie ho na say ensonum nsam ena mekan na omo fa dwani mu aba begina me nchen ha na afi ya kyerɛkyerɛm atoto din ama bibia so atimi aye kama eti omu no sante na etwa guo no a na say ensonum aha wafanyina no akwaba Oboy Siki the controversial man Oboy Siki and I say Oboy cancer accident na Oboy Siki no right
na ɛbɛ busuafo hɔ wata da baabi a obi a ɛbi yɛ ɛbɛ yi wɔn nyɛ no sinikafo na ɛbisa de ama hɔ eti sinikafo na ɔsi bom sinikafo na ɔsi bom na yɛn asa na bibi aso tiri ɔyɛ kama eti nsambo bi na afɔ yɛ kabi no nto aso wia ne maame Mata Joyce ɛnɛ ɔhyɛ ɔyɛ pati bi a wɔn sɛ ɔhyɛ bi dwuma so kɔkɔ ɔwɔ ne akɔba. Yɛn yɛn kɔfɛ yɛn nua bɛrɛ akɔ akudi a ɔyɛ fɔlɔ prayer ɛwɔ Asante Kɔtɔkɔ wɔne ne nan fufuo ɛbaa yɛ ɔmo sɛ $300 cedis. Nana one. That's your Russia. Protocol. Nana one. Children's lawyer.
ɛne sinitwafoɔ no asi dom ɛdi saa bɛ deɛ yɛbɛgye mu ɛde ama mpanimfoɔ na wɔn akyerɛkyerɛ mu ewie a yɛbɛtoa so. yoo nana no ne ahyɛ abusua bɔda mu ma wɔsɔ mu nyinaa wɔfɔ ma so fɛn mi atena wɔn sisa ɛbura abuwa kɛ kyerɛ mu yɛn no wɔma ɛwɔ yɛrɛ na abikyira odi kan wɔsɔtwi asama ma yɛrɛ ɔkutyi asuo na tete sɛ maame akantoma gu a kankyerɛ gu abɛɛdua ne sisi hɔ na wɔtwi dɛ yɛwura ɛbae ɔno na ɔka yi ɔbasi ɛbae ɛnɛ ɛmi yɛgu ma maame akyi yɛmu akyi sikasa koraa ɔman yɛne baayɛ a natena nkonnwa ɔman yɛne deɛ ɔmo nsaa yɛ ɔmo nsaa natena nkonnwa ɛnɛ ma mɔta ɛna ɛhyɛ aseɛ ntoma nso yɛ
asante